Adom mo afei deɛ wo dam paa. Awiei so mpa nkɔmmɔ yɛn nyinaa yɛatena ase yɛn kaa bi nhyɛɛ mu. Ɛne sɛ yɛtee sɛ nsɛm rekɔ so ɛne yɛyɛɛ sɛ yɛmfrɛ wo na yɛntie w'asɛm. Nti me yɛntie o, ɛdii kan wo din? Mepakyɛ me din de Rebecca Benyebimo. Rebecca. Benyebimo. Benyebimo. Mepakyɛ ae. Ah, wontumi nka a na wanom nsuo. Wɔba apa yɛn nkɔ, deɛ na ɛteetee woɔ? Mepakyɛ deɛ ɛteetee me ne sɛ, me ne barima bi tenae bɛyɛ 12 to 13 years ni. Na na ɔwɔ SS. Mehuu no na ɔwɔ SS, SS1 a ɔbɛkɔ 2. That was 2012. Na yɛ yɛ owiee sukuu wiee no Nyankopɔn adom ɔbɛhuu m'abusuafoɔ ma yɛka bɔɔ mu. According to yɛn amammerɛ no, awareɛ no yɛware three times. Mhm, adɛn? First, first ɛɛm ɛyɛ wo wo bɛrima no wo wobɛyɛ ɔbaa no ho adeɛ a, wobɛkɔ akɔdɔ Ase wo ba akɔdɔ w'ase afuom three times. Bɛɛma a wɔba abɛyɛ wo ho adeɛ no, maame nya aboterɛ na ase yɛfrɛ wo sɛn? Mepakyɛ Rebecca Benyibimo. Yoo Rebecca na bɛboa. Enti Rebecca na ɛsɛ wo firi he ansa na matoa so? Mepakyɛ Tatale. Tatale. Mepakyɛ ae. Ah na ɛsɛ mo amammerɛ mu no Bɛɛma yɛ yie de sɛ ɔbɛware wo a, agye ɔbɛdɔ wo papa afuo mprɛnsa. Wo ne no te, wo ne no, ɛnyɛ sɛ ebia wɔreba no ara mu na ɔbɛyɛ saa. Wo ne no akɔtena na abusuafoɔ agye no atum sɛ ɔyɛ asew na ɔde nsa kakra abɛhunu abusuafoɔ no. Afe biara, afe biara a wo baa no papa hia no wɔ n'afuom biara no, ɔde dɔm bɛka ne ho aba abɛdɔ wo papa no afuo. Ɔbɛ organise champions adi n'akyi abɛdɔ. Mepakyɛw saa pɛpɛɛpɛ. Becky, Becky, mɛsesa baabi a mefiri no maba mo hɔ wai? Maba mo hɔ na bɛrima bi teetee me. Mayɛ m'adwene sɛ ɔyɛ me pɛ. Sese nneɛma asesa nti sɛ ɔmo yɛ ne sika. Ah, sese ɔmo agya adɔ no. Wohu sɛ sesei yɛ manfra manfra no nti, ebia na wankɔ ankɔhyia nipa no a ɔyɛ wo kurom ni ankasa. I see. Nti sɛ nipa no pɛ sɛ ɔdɔ a, abusuafoɔ bɛma no kwan ama no adɔ. Wei deɛ Ɔmpɛ no ɔsrɛ saa koraa deɛ nka a. mempene. Ɛdɔ no ara na mayɛ m'adwene sɛ ɛwɔ sɛ mema no dɔ. Mate. Rebecca afei deɛ toa yɛn so, sesei no waba abɛdɔ, ɛno yɛ first stage, deɛ ɛtoa so ne deɛn? Mepakyɛw, deɛ ɛtoa so ne sɛ wɔyɛɛ biribiara wieeɛ a me ne no kɔtenaeɛ no, Nyankopɔn adom wɔma ɔkyɛɛ yɛn mma mu mmiɛnsa. Na first one no baeɛ na ɔka kyerɛɛ me sɛ first one no akyi no, second one no wɔnyaa three years a mma menwo bio. Ɛna mese me menni problem. Nti me startee sɛ meyɛ business. Mekɔfaa fos kakra a na metontɔn. Fos no tɔn mu no, ɔse menya sika sene no a, membu no. Ei! Ah, nti ɔfaa kwan biara so bɔɔ adwuma no to guiɛ. Nti mehwɛ a na mene no asetena no still na mu yɛ ara na ɛyɛ den. Ɛna mesan kɔ startee sɛ mɛtɔn nam. Ɛnam no nso, ɔsan faa kwan biara so bɔ to guiɛ. Ɛna mese neɛ saa deɛ a mentumi mɛtena ase aberɛ a mennyɛ adwuma biara ɛna sesei mennyɛ adwuma wose ma mennyɛ adwuma awoɔ nso ansa ma menwo nti mete hɔ deɛn na menyɛ neɛ saa deɛ a mentie deɛ ɔbɛka. Wei deɛ awareɛ military o. Ɛna nɛ agya menyem wɔ ɔno n'akyi aberɛ a na akora no nyɛ nyaa 3 years no ɛna ɔse menkɔ nyimu mese menkɔ ɛneɛ Ɛyɛ wɔtwe aboɔ so ara ne saa wɔsiizi me wɔ n'afuom, siizi me wɔ ne sika ho, n'adeɛ nyinaa. Nti ɛbaa saa no ɛma menyaa kwan tee me ho yɛɛ m'adwuma ara kɔfaa rɔba boots ne rɔba pan startee sɛ metontɔn kakrakra saa na mede bɛwoeɛ. Nti mewoeɛ no, n'adwene, mewo wieɛ no deɛ ɔgye akwadaa no hwɛɛ me ara ma me ho san bɛyɛɛ den. Nti yɛsan startee adwuma yɛyɛ adwuma no kɔ na na mahu sɛ wasan ahyɛ aseɛ bio. Ɛna mese neɛ saa deɛ a menkasa, wote Nyame yɛ w'adom a wonya nkwadaa mmiɛnsa wɔ wo wiase a wopɛ. Na na Nti saa wahyɛ deɛ a. aseɛ wahyɛ aseɛ a na ɔyɛ deɛn? Ɔ aseɛ hyɛ aseɛ wonya sika sene me a wommu me, me ma wonyɛ adwuma ne saa nneɛma no. Asɛ time bi a ɔbɛba bi a ɔbɛhu sɛ sika wɔ me ho biara no na ɛha no. Time bi a ɔbɛhu sɛ meyɛ adwuma biara na ɛha no. Nti ɔhyɛ ɔsan hyɛ aseɛ kekaa saa nsɛm no ara na medeɛ metuu m'adwene mu. Nti me mebɔɔ m'adwene pɔ so sɛ ɛwɔ sɛ ɔbɛwo mmiɛnsa deɛ a, baako pɛ na aka no deɛ mentena ase because nkwadaa no tetare me ho a na mentumi nyɛ adwuma. Nti sɛ nkwadaa mmiɛnsa no wɔ hɔ no na me ne wo te sɛ ɔyere ne okunu deɛ a, ɛwɔ sɛ metumi boa deɛ mɛtumi ayɛ biara de hwɛ nkwadaa no. Nti saa bere no mu no mesan nyem deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa. Ɛno deɛ wɔyii me nneɛma bɛguu abɔnten sɛ memfiri me fie nkɔ. Na me nso me mm, yɛ ma megyaa nneɛma no hɔ kɔɔ etu kwan kɔɔeɛ. Mankra obiara, mankra maame, mankra obiara nnim baabi a mewɔ. And mekɔɔ far away nso, baabi a mekɔeɛ na obiara koraa expect sɛ ebi a menim obi koraa ayɛ dɛn ɛwɔ hɔ. Me soa bi wɔ ɛɛm. Ahafo gɔɔ so bedi ako. Na mpapa mu mpapa mu koro a wɔde wɔn nuabaa no nnim bɛ borɔno koro anaasɛ kuro koro a wɔn nuabaa no wɔ so. Mefɔɔ so yɛ hunu baabi a me soa no wɔ kɔhyɛɛ me soa no hɔ. That time nso um, that was 2020. Wɔyii me nneɛma no guu fifth, fifth, um, fifth eh, December. 2019 na me kɔɔeɛ nti ma eh, March mu 2020 na me woeɛ nti me wo wieɛ na papa me bɛ me kɔ ba me kɔ me san bɛ wo wɔ papa fie nti me wo wieɛ na papa se ɔno deɛ ɔne eh, ɔne na eh, n'ase nni asɛm biara na ɔne n'ase nni problem nti me nsan nkɔ mm. nti papa ha m'adwene saa na me san sesaa me nneɛma kɔɔ awareɛ no ase. Mekɔduruiɛ no na ɔbisaa me ɛkwan so, mankasa. Nti na mebisa no sɛ, ah, ɛkwan so sɛ adɛn? Ɔse sɛ ɛnyɛ ɔne me na ɛte fie ha nti wabɛto me a ɛwɔ sɛ ɔbisa me kwan so. Nti hɔ a mankasa ne ho bio na mekɔtenaa ase. Nti mekɔtenaa ase na ɔfrɛɛ papa wɔ fon so sɛ wabɛto foforɔ bi wɔ fie na ɔbisa wo no kwan so a wɔnkasa, adɛn deɛn na ɛkɔ so wɔ fie? Ɛna papa hyɛɛ da yɛɛ te sɛ deɛ network na anya no ase deɛ wɔnte ne nka no. Ɛna papa gyina hɔ saa na ɔka sɛ mente deɛ woka mu na ɔkatee no. Nti ɛhɔ deɛ saa bɛstate abrabɔ no ara kɔɔ anim. Nti yɛduruu 2020 no mu ɛna ɔsan yii me nneɛma gu abɔnten na ɛnneɛ mekɔɔɛ na mekɔka kyerɛɛ m'abusuafoɔ sɛ mentumi ne no ntena bio. Rebecca, nya aboterɛ ma me. Barima yi a yɛredi ne ho nkɔmmɔ yi, wayi wo nneɛma agu abɔnten mprɛ dodoɔ sɛn? Mepakyɛw, twice. Mprenu. Mepakyɛw. Yoo, toa so. Nti, mepakyɛw, deɛ ɛtɔ so mmienu na mekɔka kyerɛɛ m'abusuafoɔ sɛ mentumi nware bio. Nti saa deɛ a, ɔ ɛ, wafa, that time nso na wafa nkwadaa mmienu na medi nkan awo wɔn no akɔkyɛ ama m'abusuafoɔ, wɔde baako akɔma me maame de baako akɔma me sister. Nti ketewa no a ɔwɔ me nkyɛn no deɛ, deɛ na ɔnom nofoɔ no deɛ, megyae ɔno no maa me. Ɛna na ɔno no wɔ me nkyɛn nti mede ɔno no kɔeɛ, mesan kɔɔ back to baabi a akɔ no bio kɔ startee adwuma. Nti meyɛɛ adwuma kakrakra saa na menyaa sika. Nti menyaa sika no wie na mesan ba bɛtena papa fie na meyɛɛ dɛn, me startee. Me meba me papa fie no, na mennim sɛ waba me papa hɔ abɛpam papa kyɛw sɛ afei deɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ me ho adeɛ korakorakora na ɔne me yɛ dɛn, ɛtena. Barima no a ɔno wayi wo nneɛma ato agu mprenu a, berɛ a yɛnnim nea wayɛ a wɔde reto atuu fie hɔ no, afei deɛ ɔrekɔ akɔyɛ wo ho adeɛ korakorakora. Na ɛho adeyɔ no, stages sɛn na ɔduruiɛ a ɔte saeɛ? Mepakyɛw, ɛmfa sɛ ɛno ne yɛ kɔkɔbɔ na ɔdi nkan bɛbɔɔeɛ no. Aha, kɔkɔɔkɔ na ɛyɛ adɔ no. Mepakyɛw, daabi, ɛno no deɛ ɛno na ɛyɛ mfa ne wei no kakra a ɔde bɛba no. Na ɛsɛ ehunu animu no no. Mepakyɛw, ae. Ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu yɛ kɔkɔɔkɔ. Deɛ ɛtɔ so ɛɛ nsa ne wei na ɔde baeɛ na ɛyɛ kɔkɔɔkɔ na ɔbɛbɔ ɛno na Asantefoɔ ka no kɔkɔɔkɔ no. Na ɛsɛ ɛno na na ɛtɔ so mmienu anaa? Mepakyɛw ae. Ha, nti na ɛsɛ deɛ ɛtwa toɔ na na ɔrekɔka akyerɛ wo papa sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ yi. Saa. Yoo. Nti ɔbɛyɛ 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 me ho adeɛ koraa nti ɛno na ɛno na ɛyɛ deɛ sesei yɛmfa nyɛ adɔ a yɛde tua ɔwo nipa no tua sika ma wo no. Nti ɔyɛɛ ɔbɛyɛɛ no no wiee nna mese me ne me tse no mekɔ ɔn na mekɔ Pentecost ɛnam ne so na ɛma mebɛkɔ Assemblies of God nti sɛ saa deɛ a ɛɛ meka sɛ yɛnya ne fie a ahwɛ a na akɔ akɔfa problem foforɔ ayɛ den aba. Na sɛ wo nso nea Nti ɛ. wofaa mu nyinaa no Becky wo te aseɛ sɛ third phase no wɔmfa mmɛsɔ so? Mepakyɛw na me papa ma me te aseɛ sɛ sɛ nyɛ saa Hey! bɛɛma no a ɛneɛ me me papa ma me te aseɛ sɛ sɛ nyɛ saa bɛɛma no a. mɛkɔ akɔtena ne nkyɛn ahwɛ me mma ama wɔn anyini abɛduru sɛdeɛ ɔno hwɛɛ me ma mekɔduruiɛ no a, ɛnneɛ mɛnya m'adwene sɛ ma menware bio. Na nti nipa no bɛku wo koraa a, kɛn ne kese a gyerɛ ɔne no kɔtena ma no ku wo. Nti na menim sɛ ebia mekɔyɛ no asɔrefie no deɛ a, ɛno deɛ de nsakyeraeɛ bi bɛyɛ dɛn? Ɛbɛba. Ɛbɛba. Nti yɛkɔyɛ wieeɛ no, before ɔreba abɛyɛ saa no, na ɔne ɔbaa bi na ɛda adi sɛ ɔbaa no aboro no awia. Ɛna ɔse deɛ ɔde ayɛ me nyinaa no, sɛ waka akyerɛ baa no sɛ deɛ ɔde ayɛ me nyinaa no, me mambue no m'ano ambɔ no dua da. Kyerɛ sɛ n'ani Nti da sɛ ne ɔde ho bɛ, so. mepakyɛw sɛ. Na kyerɛ sɛ n'ani da ne ho so wɔ deɛ ɔreyɛ nyinaa ho. Hmm, asɛm no. Nti me na menim sɛ waka biribi, waka biribi saa. Ansa na wɔreba abɛpa akyɛw no. Nti me me wɔyɛɛ biribi awie me san kɔeɛ no, wɔyɛɛ no August, September, October, December, December no mu ɛna metee sɛ ɔne girl no resan kasa wɔ phone so. Nti afe no ɛduru Christmas ɛnam a ɔkum no a yɛde bɛyɛ aduane na wakyɛ mu mmienu sɛ ɔno ɔka kyerɛɛ girl no sɛ ɔne girl no nyɛ tamfo nti girl no nso afrɛ no sɛ Nti obedi ne Christmas no bia wɔmbrɛ no bi nti ɔde rekɔma girl no. Ɛna me se ɛneɛ sɛ wo na watɔ wa wo na watɔ ade na nim sɛ nea ɔbɛkyɛ no nti me mewɔ sika a mekɔ akɔtɔ abɛka ho ɛnso me ne me mma mekɔ akɔtɔ bi abɛka ho ama ɛyɛ dɛn yɛayi su. Nti na mekaa sɛ ebi anka ɔde ɛno koraa yɛ nsusuo bɛgyae ade no ato hɔ sɛdeɛ mese kaa no no wamfa anto hɔ ma ɔde nam no kɔeɛ. Nti ɛwɔ mu ara na mebɛhuu sɛ me sista no bɛfrɛ me sɛ girl no nim. Ei. Ɛna me se o, ɔmo a na aboro ɔmo ho nnua na sɛ ɔmo asan akɔ akɔnyem deɛ a, me me deɛ menni problem. Sɛdeɛ wiase yi mu yɛɛpɛ nnipa dodoɔ no, saa ara na nsamanfoɔ nso yɛ Ɛɛpɛ dodoɔ. ɛɛpɛ dodoɔ. Na me san akɔfrɛ no aka akyerɛ no sɛ me me se sɛ girl no bɛwo a, ɔnwu, girl no anwu a, ne ba no nwu. Meba, meba, san si hɔ no bio. Mepakyɛw, meka kyerɛɛ, me sista mo frɛɛ me sɛ ɔmo ahu sɛ girl no nyim na ɔyɛ, ɛyɛ ɔne me kunu a, na na mese mennyim. Ɛna ɔmo se ɔmo bɛkɔ akɔbisa nso ɔmo bisa no na sɛ ɛyɛ ɔno a, ɛyɛ me kunu a, ɔmo bɛbo girl no. Na mese ɔmo ngyaa no, na ɔmo a na aboro ɔmo ho nnua. Nti wiase wei mu a yɛwɔ, sɛdeɛ yɛpɛ dodoɔ no, saa ara na nsamanfoɔ nso yɛ dɛn? Ɛpɛ dodoɔ. Ɛhefoɔ na Nti ɛbɛbisaa ɔmo, saa kosan no? ɔmo ngyaa no. Nti sei na me meka kyerɛɛ Me ba, minister, na minister no kɔka. Rebecca, ɛhefoɔ na Yes, ma'am. ɛbɛbisaa wo saa kosan no? Mepa, me, mepakyɛw me sister, me step father mma. Yoo, na ɛsɛ woa w'abusuafoɔ. Mepakyɛw. Yoo. Nti ɔmo kɔkaa saa kyerɛɛ abranteɛ no, ɔno nso wammisa me da. Nti ɛwɔ mu ara tam a girl no time paa ho ɛrekɔ ne ten months mu no ansa na ɔbɛfrɛ abisa me sɛ me metee sɛ ɔne girl no nyim no deɛ asɛm na mekaeɛ. Ɛna mese deɛ wɔgye die ɛne deɛ megye die no yɛ different, ɛnhyia. Nti Ada, sɛdeɛ ɔgye megye deɛn die di na wogye deɛn di, Rebecca? Because that time no na waka akyerɛ me sɛ awareɛ no a me ne no kɔeɛ no na wɔnwareeɛ nti na na ɔkɔ asɔre. Ei! Na ɛn ɛna bɔhyɛ a wɔhyɛɛ no wɔ asɔredan mu nyinaa sɔfo na ɛka kyerɛɛ no sɛ wɔnhyɛ. Sɔfo na ɛkae na ɔkaa bi dii akyire. Ah! Nti nyɛ ɔno, ɛnyɛ ɔno ne pɛ na ɔde kaeɛ. Enti na ɔkyerɛ mu a deɛn na ɔgye die? Mama, wa, ɔno no ka sɛ ɔnkɔ asɔre no nti na ɛmaa me mekaa sɛ deɛ, sɛ wonkɔ asɔre a na kyerɛ sɛ wongye Kristo ndi. Nokwasɛm. Nti de me mennim deɛ wogye di. But me megye Kristo di. Ɛna me megye Kristo di no nti me nyɛɛ ready sɛ mɛka mogya agu. Ahaa, nti deɛ ɛmaa me mekaa saa kyerɛɛ no no, ɛno no. Nti mema no ate ne ho ase sɛ akwadaa no a wafiri mu no, me mennim ho hwee. Nti Enti hɔ no no, wankasa bio. Becky, na kyerɛ sɛ akwadaa no a na wokora ne wo kunu nye mo no, wɔwoo no ofiri mu anaasɛ ɔsɛee yafunu mu? Mepakyɛw ehm ne tam paa ho nti ɔmo kɔ yɛɛ no CS nti ɔmo yɛ no CS no nso ɔmo se wannya akoraa no. Ɛna wo kunu susu sɛ ɛneɛ wo wo nsa wɔ mu bi nti na ɛkɔ wiee saa? Mepakyɛw mepakyɛw saa pɛpɛɛpɛ. Eii! Yoo toa so ɛ. Nti ɛbaa saa no ɛmaa ɔtan bɛtɔɔ me ne ne ntam asɛ ohu me ohu me different nti eduu baabi no ɔno abue n'ano ka kyerɛ me sɛ me me ba yie na mede akum ɔno ne ba. Ɛnna meka kyerɛɛ no sɛ, Sɛ anka mewɔ ba yie a, anka mede ayɛ me ho ne me mma yie, anka nyɛ obi ba na anka mede bɛkɔ akɔku no. Nti ɛno no ɛbɛyɛɛ kasa ma ɛhɔnom te kɔdaeɛ. Nti ɛm yɛkɔ afuom kɔyɛ adwuma yɛreba. Yɛbɛduru yɛbɛduru fie wɔse ma aduane a ɔno pɛ sɛ wadi no manyɛ saa aduane no. Nti de bo afu na ɔne me kasa kasa wɔ fie gyegyegyegye adeɛ kyeeɛ wɔ sɛ ɔma me sika nyɛ aduane. Ɛna ɛneɛ me deɛ meyii m'ani. Me nso mehwɛɛ deɛ nkwadaa no bɛ mɛtumi ayɛ ama nkwadaa no adi na meyɛ maa nkwadaa no. Nti afei ɛfiri hɔ no bɛyɛ 3 days na wɔmma me sika. Me ara na menim kwan mefa so ma nkwadaa no didi. Yɛtɔ nsuo, me ara na menim kwan mefa so kɔbu nsuo ɛba me yɛdware. Nti na me ne ne nyinaa use bucket baako. Mede bucket agu nsuo agu bucket mu a mekɔ dware. Mebaeɛ na wahwie agu adeɛ mu a ɛyɛ nwunu gu na me sɛ ah mede bucket no rekɔ dware. Ɔse matena fie anɔpa nyinaa mannware. Asɛ ɔno no afiri apoma ba a ɔbɛdware no ɛna mekɔ akɔdware. Na mese na saa no nsuo yi na wama ne nwunu gu yi. How many minutes na mɛdware awie? Mepaakyɛw ma menkɔ dware na memfa bucket no mmerɛ wo. Ɔse ɔnte aseɛ. Mesɔɔ bucket no na ɔno nso ayere bucket no mu gyina hɔ. Mama meka biribiara sɛ ɔsɔɔ bucket no mu gyina hɔ saa ma nsuo no nyinaa nwunu gu fam wie ansa na ɔregyaa bucket no mu ayɛ den ɛde ama me. That time na ɔno ara nso kɔtɔ ne nsuo na wabɛdware. Mekɔbu ne deɛ ba na ɔno nso akɔbu ne deɛ aba. Nti ɛhɔ na mese neɛ nsuo no a aka adeɛ mu so nyinaa na mahwie no. Ɛnna saa deɛ ɔno ne deɛ no dɔɔso mehwie ne deɛ ne bi akɔ akɔdware. Ɔse mehwie nsuo no a deɛ ɔde bɛyɛ me no ahwɛ yɛ wiase bɛfono me. Na ne nyinaa Rebecca na ada te hɔ no na ɛhɔ no wo papa koraa se kyenkyene atwan wade a pɛ w'asomdwie pɛ bi baabi kɔtena na gya w'asom nwo wo ɛ na wei wo ne ne tena ma wabɛku wo. Mepakyɛw ɛno mu ɛno mu na mede firi hɔ anom a menkɔ me menkɔ hɔ bio no. Enti sesei no asɛm ne tɔfa bɔ nyinaa ne sɛn ne yɛnhunu kwan a yɛbɛfa so aboa wo. Mepakyɛw sesei deɛ meka akɔsi nyinaa ne sɛ ɛm mefiri efie hɔ nom kɔɔeɛ no wɔn na edi nkan na yɛ rɛnte dan wɔn na edi nkan tu firi fie no mu kɔɔeɛ sɛ makɔtwe mpena. Wɔfrɛɛ no sɛ wɔnkyerɛ barima korɔ nso a, ɔse ɔno deɛ n'ani kɔsua sɛ ɔnhuu barima korɔ baa ɔno no honhom a ɛte ne mu kyerɛ no sɛ ne makɔtwe mpena nti Na sɛ ɔne no honhom ntumi bɛn na ntena ɛte ne bio. mu a ɛkyerɛ no sɛ wakɔtwe mpena yi? Mepakyɛ no deɛ ɛyɛ ɔno ara. Gye ɔno ara. Mm. Mm. Nti yɛkɔkaa yɛkɔkaa yɛdi nka kɔkaa asɛm no wɔ abusuafie amba ka, yɛkɔkaa no wɔ ahemfie amba ka, Akyiamehene fie. Ɛno akyi ansa na yɛkɔkaa no ahemfie, nti ahemfie hɔ no na yɛkɔwiee biribiara. Nti hɔnom na ɔkɔgyaa me maa me papa ne abusuafoɔ. Nti mefiri hɔ no na ɛnneɛ mekɔ startee sɛ merekɔpɛ adwuma ayɛ. Mefiri kuro no mu no na bɛyɛ one month to 2 months time na metee sɛ ɔmo sɛ wakɔ fie hɔnom akɔyi ne nneɛma nyinaa de abrɛ abusuafoɔ. Afei deɛ watu wo korakorakorakora. Mepaakyɛw. Nti ewi ɛyɛ asa no wo papa ka asɛn afei ɔbɛgye atum sɛ yɛgyaa wo. Me mepaakyɛw, that time no na papa ɛsɛ onim baabi a mewɔ because mekɔ no mankra wɔ mo. Deɛ na papa yɛ na ɛyɛ mahi nti mekɔ no mankra no. Ɛna sɛ mekra maa me na sɛ later papa bɛhu sɛ maa menim baabi a mewɔ a, ɛbɛyɛ problem ama maame. Nti mankra wɔ mo mu biara. Da a mebɛfiri fie hɔ nom akɔ no mekɔtena mekɔtɔɔ aduane brɛ mpapa. Mekɔtɔɔ nneɛma bɛyɛɛ aduane ma mpapa ne ne tena ase di nkɔmmɔ ɛna mekɔɔ deɛ mankra no. Nti ɛsɛ wɔde me nneɛma no akɔ akɔma wɔn mo ama wɔn afrɛ wɔn papa nso sɛ wɔnim baabi a mewɔ nti wɔn ɔbɛgye nneɛma no na meka ho nti wɔntumi mfa nneɛma no mma abere a menka ho. Nti saa deɛ a wɔhia me ansa na wɔde nsa asɔ nneɛma no. That time nso na nsuo totɔ last year no I think November, October, November no mu. Wɔn anka ankyerɛ me da. Nti da no a obi frɛ obi kɔfiri no obi kɔtɔn ne nneɛma na ɔkɔtɔɔ nneɛma no wɔ abɔnten wɔn na ɔsɛ ah ɔfrɛ me sɛ ah asɛm a esi na wɔn nneɛma no wɔn mpa anaa na me sɛ deɛ nneɛma ɔsɛ mate sɛ yɛsɛ nkuna yi nneɛma akɔma wɔ abusuafoɔ na mekɔduu hɔ no nneɛma da so da hɔnom a nsuo abo no. Nti na kyerɛ sɛ Rebecca nneɛma a wo kunu kɔyi firi dan mu hɔnom de kɔmaa w'abusuafoɔ mekyerɛ wo maame ne wo papa no wɔn mo antumi anyɛ angu da ɔmo gye gu petee mu abɔnten. Ɔmo sɛ ɔmo anhumi a ɔmo ngye nneɛma no. Okay, fine. Nti sesei no ɛkɔbaa saa no wakɔ ama ɔmo ahunu anaasɛ sesei wo kyɛ deɛ Mepaakyɛw na makɔ ama ɔmo ahu me. Wokɔɔyɛ nso ɛ? Mekɔɔyɛ no na mekɔdua na papa ni hɔ. Na me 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 nti mekɔ mepie abɔnten mu ama ɔmo a ɔmo wɔ area hɔ na ahu sɛ maba no. Ɛna me ne bɛrima n'anim tatatata. Lucky nso na ɔhene no a asɛm no akɔdi ne nsam no, ɔhene no nso reba abɛtɔ paturu wɔ kwan ho. Nti me ne wɔn mmienu nyinaa, ɛhɔ ara na ɔkɔka kyerɛɛ ɔhene no sɛ, Wahu me, menie, ɔhene no nso nie, nti ɔhene no mfa me nkɔma m'abusuafoɔ, wɔmfa akyire asɛm biara. Sɛ ɔhene no amfa me ankɔma n'abusuafo, me m'abusuafo, ɔbɛsi ɔhene no wɔ court. Ɛna ɔhene ka kyerɛɛ no sɛ, Nyɛ wɔn na ɛfrɛɛ me ha na mebaeɛ, ɛnneɛ saa deɛ a mɛsan aforo kaa akɔ, ɔnkɔsi ɔhene no wɔ court. Ɛhɔ na ɔhene no frɛɛ papa wɔ phone so, na papa ka kyerɛɛ no sɛ, sɛ maba fie ama wɔahu sɛ maba deɛ a, ɔntwa biribiara so. Nti me papa kuu so asɛm no wɔ hɔ ara. Na mekɔ yiyii me mekɔ yiyii me nneɛma nti mekɔɛ na nkwadaa no weighing card ɔmo birth cert nso abona asɛe ne nyinaa. Atete. Na mekɔ yiyii deɛ ehia aka a ehia me no a mɛtumi akeep na mekɔ yiyii ɛno kɔsii bɛ ɛkɔsii yie. Nti seesei no Rebecca ne korakora? Mepakyɛw ne korakora ne sɛ seesei Nfa sɛ de me magye atom sɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ me mɛsan akɔ sɛ me ne no rekɔ akɔtena. Ɛna nneɛma no a ɔyi baeɛ no, ɛnyɛ ne nyinaa na ɛyɛ deɛ me ara mede me sika tɔeɛ anaa me ne no mmienu bɔɔ mu tɔɔ. Bi wɔ hɔ a mekɔtoo no wɔ hɔ. But ɔreba no ɔyi kaa ho baeɛ. Nti seesei mmara mu anaasɛ amammerɛ mu no mepɛ sɛ mehunu sɛ mɛtumi de saa nneɛma no akɔ awareɛ. Na sɛ wokyerɛ mu a, nneɛma a barima no totɔeɛ a anka ɔde rekɔ akɔwaa wo no, ɔde kaa wo nneɛma no ho ba bɛgyaa fie hɔ no ma wo nso wɔkɔtoo so bi. Nti worebisa sɛ, saa nneɛma no, sɛ woahyia barima bi kyena na ɔpɛ sɛ ɔware wo a, wobɛtumi de saa nneɛma no akɔ awareɛ? Becky, me me deɛ mɛtu wo fo sɛ nuabaa panin. Becky, Ɛnha wo ho. Barima korɔ no a wɔreba w'abrabɔ mu no, ɔne wo mmienu bɛtumi atena ase akeka mo nsa ase na moatɔ nneɛma mono a ɛho teɛ because nneɛma a ɛde aba no, efi ne nkekaawa ne manso a ɛwɔ ho no, ano ɔden. Enti montɔ nneɛma foforɔ koraa, Becky, sɛ ɛbɛyɛ a w'awadeɛ wei no nkɔyɛ sɛ tete deɛ yi no. Tɔ nneɛma foforɔ koraa a ɛhyɛ animuonyam na kɔ aware papa na ɔno ara ɔte baabiara a aniwuo nti ɔnsi ne tiri ase. Afutuo a mɛtumi de ama no no. Mepakyɛ mate. Na ɛsɛ bɛrima no a wanya no ɛndeɛ wo papa no wapene. Mepakyɛ menya nkɔɔ bi. Sɛ ɛbɛyɛ a menkɔduru mu nwie ansa na mahwehwɛ no nti na ma mehwehwɛ ansa na mɛkɔ a makɔ. Wakɔ nokwasɛm. Na ɛsɛ wadi mfie sɛn? Mepakyɛ mekɔ 32. Ah. Ɛna ɛsɛ wawo sɛn? Mepakyɛ meyɛ 3. Enti bɛɛma dada yi wo hwɛ a wo ne no tenaa wo ne no tenaa bɛyɛ how many years? Mepakyɛw bɛyɛ 12 to 13. Ei ebi wɔ mu oo. Na ma me mmisa o, obi bɛbusa sɛ, na yɛfitii yɛ ara na mosɔɔ ntɔkwa mu na ɛkɔkɔ wiee sei? Wohwɛ a, oh wafiri so. Na anka mepɛ sɛ mebusa no sɛ, enti ɔne no te no saa nneɛma a na wɔreyɛ yi, wagyiga ayɛ bi akyerɛ no pɛn, Mensah Kyampong? Dabi, barima no agyiga ayɛ saa nneɛma ɔho nsɛm sei no, wagyiga ayɛ bi akyerɛ no pɛn, anaa ɛdi years bi ansa na, because emu ɔwɛm, Rebecca, Mama. Nneɛma a barima yi yɛ kyerɛɛ woɔ, nkonyaa a ɔyi kyerɛɛ woɔ no, motenaeɛ no, ɛdii sɛn ansa na ɔredaa saa suban bi saa adi akyerɛ wo? Mama, mepakyɛw, eh, me, me, mewɔ sukuu mu nyinaa no, Na adwuma mmaako mmaako five na esi m'ani so sɛ mansini koraa deɛ ɛwɔ sɛ meyɛ mu baako. Deɛ ɛdi kan yɛ police. Deɛ ɛtɔ so yɛ sogya. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa yɛ bank accountant. Deɛ ɛtɔ so nnan yɛ nurse. Teacher teacher deɛ mefaa no sɛ sɛ mannya biara koraa deɛ a teaching deɛ. Na sɛ teacher teaching hyɛ wɔ last choice. Ne magyina teacherfoɔ nyinaa nan mu ada wase why? Enti no bɛrima no nti woanyɛ adwuma yi mu bi anyɛ. Mepatwa nyɛ ɔno nti a mehyɛ aseɛ na asɛ ebi nni fie yɛdɔɔso nso wɔ fie nti na ama sikasɛm no yɛ den. Nti ɛmaa mebɛ mebɛ starte sika pɛntɛm. Nti mede too me tirim sɛ ɛnneɛ sɛ mantumi ankɔ sukuu deɛ a, mebɛgo wie a, adwuma biara nni hɔ a mɛtumi ayɛ de ahwɛ me mma. Nti saa deɛ a mewo ntɛm na sɛ metumi hwɛ nkwadaa no berɛ a me ho ɔden a, ɛyɛ. Nti ɛno na ɛmaa mede kɔfaa barima. Na ɛsɛ mmaa nyinaa ntie ha yie o. Ɔrefefɛ ba no, ɔhunuu sɛ, sɛnea ahosi ahokyerɛ si wɔ hɔ ne adeɛ, ɔno ara koraa ɔhwɛ a ahwɛ adeɛ ɔkɔyɛ koraa ntumi mmɛhwɛ fie saa, ɛnneɛ ɔnware na awadeɛ no mu no wɔnwo ne mma ntɛm na wɔnhwɛ ne mma na n'aso mu nwo. Becky nyɛ saa. Mepa kyɛw saa pɛpɛɛpɛ. Afei deɛ wohu sɛ afei akɔyɛ mistake kɛseɛ. Ae. Enti na ɛyɛ a yɛtu mmaa no fo sɛ ansa na wobɛtena ase aka sɛ medɔ obi no, find yourself first. Wo ɔbaa no, bra bɛn na woabɔ? Ɛnnɛ woakɔ awadeɛ, adeɛ akye ahia wo kunu a, wo nso wobɛtumi agyiga abɔ akɔnhoma? Question wei wobisa mmaa no bi a, me da biara meka asɛm bi sɛ me barima sɔre nwee ne se 32 bɛgyina me Yaa Sɛɛwa anim bisa me sɛ what do you bring to the table a, me mema no nha me. Ɛno ne twa me mfonyin barima koro a woyɛ. Na in fact me ankasa mɛhyɛ da aboa me ho ansa na wobɛtumi ne matena awade a, yɛatena awade. Nanso question wei akɔyɛ question bi a ɛyɛ gyingya mmaa no bi. Awoɔ asɛm nti onim sɛ haw a ɔbɛfa mu wɔ awoɔ ɛnokorɛ. Ɔbaa wokɔ awoɔ a wohyia akwanhyia bebree wɔ kwan mu. Nanso so wowo wie a wobɛdidi? Adekye na barima no awu ɛ? Wonnidi? Kɔ akɔnya nnifra akɔgye akɔnhoma? Ne nyinaa no mmaa ɛyɛ asɛmsɛbɛ o. Yɛn nua baa Rebecca deɛ yi ɛyɛ nsɛm pii na me werɛ aho sɛ me mɛ mɛ saa mmerɛ mɛhu ne picture na nka abaayewa asɔn no nanso ɛwiee hɔ no na barima ayi ne nneɛma ato guo yi. Da biara meka asɛm bi wɔ fie ha sɛ, Ɔbaa bi te te ase seesei ɔretie yɛn. Yɛyi ne kunu gyina nkyɛn a, ɔno ara mu as ɔbaa no, ɔnni hwee. Enti da a barima no bɛgyiga sɛ ɔne wo agyae no, na ɛsɛ wa, woba, kyerɛ sɛ wokɔe anaasɛ wobae. Becky, nti afotuo kakra a wo nua panyin mɛtumi de ama wo na mede ama wo yi, fa bɔ ntoma ano, na ɛbɛboa wo. Wonya barima foforɔ a, na ɛsɛ woyɛ adwuma bɛn? Mama mpakyɛw afei na merehwɛ adwuma sɛsi a deɛ mewɔ asafo bi mu a meyɛ asiesie bi kakrakra a mede. Nkora no wɔn apagyapagya kakra. Mepakyɛw panyin no wɔ class four last one no wɔ class one. Na bɛɛma no ɔhwɛ bi boa wo deɛ wadaworo ma. Mepakyɛw da yamammerɛ mu wayɛ me ho adeɛ no deɛ baako koraa nni hɔ a mɛtumi de adi m'akyi nti wagye wɔn nyinaa. Bɛɛma no agye nkora no nyinaa. Ɛyɛ, pɛ adwuma yɛ. Rebecca, pɛ adwuma yɛ, woakɔ sukuu, woyɛ awuraba. Wei koraa no, berɛ nnim. Deɛ ɛhia ne sɛ wonya kakra a, kɔhwɛ wo mma, wode kakra kɔ na nkwadaa no ahu sɛ wo nso baabi a wotie biara wo nso wo sɔpɔɔtee, woate? Yɛ no saa na ɛmmoa wo. Na ɛsei awareɛ no deɛ, ɛsɛ ɛnni, ɛnni twerɛ nwoma biara mu sɛ yɛde kɔ kyɛɛven, why? Kyɛɛven no awadeɛ nni hɔ. Yɛda ase. Mister Champon.